swimming in the pot of health. Today happens to be a beautiful 16th of March 2025. It's a beautiful Sunday evening, exactly 8:06 p.m. Greenwich Meridian time. Wherever you're watching me, big ups to you. Kindly share this live telecast to a lot of people as much as you can, most especially those people who are my fans living across the global world. And then any of the group that is created and dedicated for OPATAFUOR and the Zenith of Heavens at large. Kindly share this live telecast into it for me. Oh, my beautiful Mary Magdalene Hiding, Stowite, Gladys and Bruce, Samuel Abuaje, Reverend Adakwa, salute you. Could not do Mary. Eliano, the biggest among all the seers. I'm seated live here, and I've got something interesting for you. Aaron, Michiao, Ebenezer Dunya, Michiamu, Frankadu, Ama, Jemai, Amata, Bashiru Fayau, Michiao, Bishop Belinda Brown. Salute you, of mommy. Augustina Aqua, Michacha Munina, Michacha. We dear on to me, be more tree or Michacha, Bunina, Medicacia, Bob Brebre, Munina. Hey, la, Bakum, Yenu, Shigum. And you may Michiamo, Sofo Sadrak, Doctor Odru, go, na, Bibiabo Cordia, said the Nyakre. Iva Dubois. Panda Mots Media. How you doing? Michiamo. Michiamo. Because I'm in Chiamo and Etro. Mamiama Beauty. A cha appear Asante. Michiao Mavis Nyako. Michiao Elizabeth Udru, Mom, how you doing? Patrick Ahin. Michiamo, you know. I can see you all are live. Asida. Nana Chinchinche, Michiao. Ama. Koyapi Asante. Yes, sir. Salute you. Chiamu na Rosemont upon. And also, I am very grateful to you all having you watch this live telecast. And cry for me, Chiamu. I wrote them. Air conditions is easy. Monkafra na pressure our system anymore. The battle Victor Michiao Enra Unyami Adom me mama kwankyere me dia kwankyere a esosere akwankyere bia to form me yobia. I don't talk much apart from honoring my interviews. After that I just go indoors and keep my mouth mute. To me know if you crown to me say me walk start my enunti enra me mu di nkomo, you are aware of it. Enra me mama kwankyere bebre, me mama kwankyere, especially me mama akwankyere sa opese owo oba na opese oba no o jintintiman wa asase ne so na esi akwala ni yi a enra me mama kwankyere wo ho ena me mama kwankyere efa spiritual marriage ho more spiritual marriage ahamwache na mabom pa ya abo there was some spiritual marriages ni bi o ha ebi a empire betimi ebi also anya empire age se oye akwankyere what you say intinura me mama akwankyere sana metie I say Friday no I told you people said no that was yesterday me can be kire mo say before say me dey akwankyere be 2 years no ya me ma wo koye akwankyere no uhu de wo koye ankasa so because wo hu de wo koye
Oboko ko gina ho no akototo apapa so. Enti akwankyerɛ a mede maa mu nyinaa no ɛyɛ akwankyerɛ a manya time akyerɛkyerɛ mu ama mo ate aseɛ no ho deɛ mo yɛ. So wɔn deɛ bɛsɛm kyerɛ. Enti saa na teɛ. Enti ɛnra ɛmmaa ne mmarima nyinaa mema mo spiritual direction ɛfa wo a wo sunsum awareɛ ho ne nyinaa mede ama mo. Ɛna mo a mo sikasɛm ayɛ basaa so mo a musika sema ya basa asoso enra me mama kwankyere e ma me kyerɛkyerɛ mu sɛ ɛwɔ mu sɛ yɛ nyina na yɛ kɔba de but ebi musika sɛm no ɛyɛ some star ebi mu yɛ negep ebi mu yɛ kan sɛ abaddon ebi mu so ɛyɛ abred yɛ wɔ mu ɛwɔ hɔ enti bi nya abokyerɛkyerɛ abred fuo mu ɛna me kyerɛkyerɛ abaddon fuo mu ɛna me kyerɛkyerɛ ɛyɛ negep mo amanya 40 years and above ana sika ba wonsam da wanye sika pen nso wasen ke me kyerɛ mu ana me mama kwankyerɛ editato me kyerɛ mu ni nyina saa na tie ana enkade na me de be ma mo ɛyɛ love on sendra me kyerɛ mu say I was talking about love and I told you say odo de ɛyɛ ade a esa obi obeka kyerɛ sɛ odo ɛyɛ permanent bi oboa odo nyɛ permanent ɛnu ntina onyankopɔn do a ɔwɔ ma nipa no ya build a home altar okenkan bible na ɔse na afɔrebukyia bi esi Jacob tumfo animu a de bia no etuhwa na ɔmo de agidifo mpaebɔ ɛna ɔmo de amexe ɛna ɔmo hye no altar no so na atumi atuhwa saa ehwa no ɛna spread ɛwɔ seventh heaven na spread seventh heaven na onyankopɔn anya ɛdɔ ɛde ama nipa eti sɛ ɔno yɛ honhom mpo na ɔbɔ ni wiase sɛ saa nneɛma no ɔyɛ de a ka hunu sɛ ɔdɔ ɛnyɛ permanent ntu betima kɔhyia bɛma ne ebeduru mmerɛ bi na wayɛ fed up with wo ɔbaa no obetimi akɔhyia ɔbaa bi ne na wa ɔbaa na oyɛ bɛma na ɔbaa no wayɛ fed up with you. Sometimes don't deceive yourself. They tell you agape love, God love is the best, but ask yourself, say, what is keeping the love of God permanent on humans? At the end of the Nyankopɔn do nipa, or say odo nipa because on the bone nipa. Now only so obetimi awo ba na akwala na de obeye onti ne beduru mle bi na on penasem. Obeka so Nyankopɔn de oye honhom onye nipa. Ma me kan kora nkyerɛ say ahonhom no kora mo ye dangerous. Omo tiri mo ode. Omo say ade kora kye nipa. Sa na tie. Ɛno nti sɛ wokohyia obarima ana wokohyia oba na wo ne te hɔ a ye wo eniema bi a woyɛ oba ye eniema bi oba a wo sɛ woyɛ ɛma ɛka wo nipadua na de bia ama bɛma wo ne te no watimi adɔ na de bia bɛma no atimi wa hu mɔbro atɔ no so ye wo eniema a yɛyɛ ɛno ɛwɔ hɔ ɛne ye wo eniema a obarima so yɛ na ɛma oyere etimi dɔ obi bɛka sɛ sika dabi sika ɛyɛ different from ɔdɔ sika de yɛde yɛ nneɛma bebree but yɛka sɛ ɔdɔ a sɛdeɛ ɔdɔ ne su ne ban esitie no ɛyɛ different thing altogether senka ɛyɛ sika de a ɛne nka sikani bi yere ɔnkɔdɔ ɔma abrante bi ne ne nna so what you say obi wo ha utimi hia obi na wa ware all right bi aye oba na bema wa ware all right utimi hia obi na ne energy no the energy level no is strong etimi attract wo oba no etimi attract bema no ema ohwe ma wo be done at once enti odo it is a mobile phone a battery etimi run it down this also charge no saa no odotie saa no Nyankopon ye bibia enti in life no abrabona ye bon enema bi wo ha you might take it for granted thinking say oh after all this and that you are a believer, you believe in the name of Jesus,
you've received Jesus, you have been baptized. You see, receiving Jesus, being baptized, or whatever, is a faith that you have chosen. It has nothing to do with love. This is it. It has nothing to do with life. Even in the infinite wisdom of God, God understood and know for a fact that before God will be able to love you as a human, there are certain things that you need to do for God to love you. The very moment you cease from doing that thing, the love of God also ceases from coming to you. And so that's it all. And the onipa yenamu aye koye aye ben. Ye wonioma aye. Ye wonioma aye. Enti odo ente se said ye muhunu no odo itimisa ye wa awarefo ni bi wo ha ene aware na sama akoduru pempenso a bema ni nya oba na obetwa ni ti e de agu ne bosom so oba no so nya bema na obetwa ni ti e de agu bosom no so sebi odo no ensa ya anka ntimi nduru ba bia duru no enti ye nananom ne ye mpanyimfo no mo ka asem bi o se odo esa na ato adapa. What you say? So that's the whole issue. Enti odo de emfa wo se me bom paye. Emfa wo se me bom paye. Emfa wo ye sofo maame bia wo ye sofo a. Emfa wo se wo ye sofo, emfa wo se wo ye sofo maame. Ohudo betimi asa. Enti ye woni ama ayeye. Odo no se obenya onipa ama na do. Ene wo ho. Se ye do enipa agi watu. Na nipa appreciate you. Also read the Bible now. O si na onyame ba no Jesus Christ. Onyanyame animu adom, eni nipa animu adom. So do you think say adom bed no? All grace in the world is being sustained by what we call love. If I don't love you, I will never show you grace. If I don't love you, I will never show my mercy on you. If I don't love you, I will never show you will never find favor in my presence. Say me no wa unya favor o mani. Ohu di ade no. And the pillar of all these three things, favor, grace, and then mercy, they are all deeply rooted in what we call love. Because if I don't love you, I will never show mercy. Say me no wa me show mercy me hu mo bronto so that oye ma de kura me say because me ndo. Now, say me ndo wa you never find favor. Say bia me ya wadoye me ya waye saa nneɛma nyinaa is to tell you say onipa sumasi odo enti enam say saa de no odo no ene na sustain what we call mercy, grace and favor. Enunti also Bible can say bi o say odo a eboro so bebrebe no ekatan fom so so. Enti na yasi obi do bebrebe a no waye said kwasea ana jimifo e wa abrabo mu no saa na tie Bible asem. Why? Because utimi hu say da ba binti da ba ma binti de wode ye okra no still unti ne hu jai enye bibia odo no saa na odo was made to be experienced among our peers or our loved ones. Enti obi betimi edi bone obi betimi edi bone pa enso enam odo anyankopon odo ni nti no on say okay kan Bible a or say to whom that I will that I'll show my mercy. To whom that I will that I'll show my mercy. And to do onyame peno and no onyame be show ni mercy. To whom that I will that I'll show my mercy. And to be betimi di bone, but because of the love, people can be evil, cruel, and do a lot of bad stuff. But because of the love that God has for that person, still at the end, God will show him mercy. God will show him grace. Those people will found favor in the presence of God. Enti sana in the realms of the spirit, etio in the realms of the spirit and sanity. Enti odo de ye hu adwuma. Ye hu adwuma. Obi wo ha I was see a door before say ubenya favor e wo boss anim. Ubenya favor e wo bia mantamu ana panyin bi a wo kɔ ne ho akɔpɛ mmoa bia me kɔ opatafour. Obi betimi obi asabe mpraduasa o hwa na brabɔ ne bibia nsɛm fata
ɛno nso so no saa nipa no obetumi akɔpanyin bi anim no wanya favor ɛwɔ hɔ ɔn sɛ okenkan Bible very well. Bible say na abrɛ ɔhene no ɛbɔ dwa sɛ ɛma a ɛwɔ kurom hɔ nyinaa ɛmra no Esther ekobi, but Esther no yɛ jankaba ɛnso so before say Esther ɛkɔ ɛyɛ nhyiamu n'ase no okenkan Bible yi a momo Bible no di enim de yɛde ama mo na mo yusu no di enim but okenkan Bible yi a meme de yɛ da hɔ me de mo na okenkan ne ya obo sɛ Esther ɛkɔ ɔhene no hɔ no ɔyɛ bibi 3 days saa deɛ no ɔyɛ ne 3 days no ɛno ti sɛbe Esther no ho nya fɛnkyɛn obi a nanso ɛma a ɛwɔ kurom hɔ nyinaa no abra Esther duru ɛyɛ nhyiamu n'ase no ne honhom ɛtɔ ɔhene no so ɛdraw ɔhene no attention ɛma no ma bɔ bra bi wɔ sika ne akonini ɛwɔ hɔ nyinaa no ɛyɛ Esther ne yɛyi no later ɔbɛyɛ Queen Esther our friend Hadassah no deɛ ba deɛ ne wɔ hɔ enti ɛwɔ mu a won sɛ love no ɔdɔ na wo ɛwɔ sɛ exist between wo ni nipa bi ntam no na ɛwe enti wan charge na obonwa na obattery na ekolo na hunu sɛ before a man or a woman will know peace, the battery of love must be fully charged. Tiedie say ubenya sunjia because we yiri odowa on how undisturbable ukunu odowa undisturbable o boss odowa undisturbable wadamfu bi dowa undisturbable. So what you say and before say ubenya asunjie e wo abrabo mu no efia ofiri mu mantamu a wote ene abrabo mu no. What you say? Because Sanya before say ubenya Sanya ma we nyina bi asunwie mu no age say odona ewo ho no eye adwuma because odobi ewo ho a ene betimi apuli ni opatafour attractive wo ama wa ben but wo do sa e be sideline and you will be wo ho no a obre no ho pa yie wo abrabom nanso so yenyi na ye enkowie ni yie adentia odo no ni ho odo no eni ho enti wada roma odo ya ade ye very important. It plays a significant role in the life of every romance. You said I was born with the devil in me. What is wrong with you? Take my number and send me a message, right? Send me a message if you really want help. Take my number and send me a message. Romance. It says I was born with the devil in me. If you need help. Okay, back to what I'm saying. So you see, love is very important. Enti abribiano e wose we ye sofo a upunu ho. An we onyame nipa wose upunu ho. Na e doni timi ba ho. Ye wo odonko amako 7 ene wo wiase. But momo de no odo amowo no. Odo na amunimu no mo se agape love. Ena onipa ni onipa ntamu odo. Say oba ne be metna wawale kwanso boyfriend girlfriend all this kwanso. But odon a ewo ho no e mako e 7. Enunti ye woni ama ayeye. Edi ma ye nipadua. Edi ma ye honhom, edi ma ye kra. E ma odo. So what you say? Obi wo ho a odo timisa. Said ye me kire on gitum sa. Enti odo ho akwankere me de be ma na osusu onipa timi ado obi. The from opatafour. Chrofato so opatafour say be ma akwankere. Enti eno no odo ho akwankere ebeba. Odo ho akwankere beba. Odo ho akwankere. Enti odo no ye wo agape love. Ede ba ade e na obeye ama onyankopon ne do atimi atena wo so because osha
Eya na mo no ma adwene am say tetetetefo no omo ye nipa bi ano omo ye soronko nanso so omo nya soronko omo nya soronko ye wo secret bi no omo discover aye enu na ma onyankopon do wo mo na nyame ni wo mo nante na no nkire se David no was special David kura de no o aye te se ofiri eso no nyame do ide de na wo se wo ye emu onyankopon edo ye wo ma bi Bible ni nyina mu no emma maako 4 emma 4 bi wo Bible mu a saa emma no mindi wo ho agoro adentia because omo ye ma se usua ade eduru akiri na okenkan Bible eduru akiri a ebie wa dwinim ama uhu niema na unim sister aminu yoba saa emma ya mekan no munyu obia o omunyu obia but they discovered a secret route to the heart of God. There is a secret route to the heart of God. Bema biano oh oberima listen to me bema biano yewo is a kwan bia ye faso de ko bema na kumam saa na oba bia so te yewo secret route a ye di wura oba bia kumam so ati ase saa na bema bia so woni secret route and you betimi ni bema atena so when timi anwura na kumam a still you will do everything but you will not be number 1. Bema bia won number 1. Bema bia won number 1. Bia wo ye oba oyena ukuna ware but ebetima abasa wa ware wo de but wo nye number 1. Obeka say how bema no kwa nani for OPATAFUOR you are problematic. You are problematic. OPATAFUOR had too much or a problem. Okay, let's continue. And there is a secret route to the heart of everything, being it human, being it a spirit. Et onyankopon owo secret route bia ye de kona kumam. And it is a well secret route now. You can never also enjoy the favor, the mercy, and the grace of God. People will enjoy it, but you will not be able to enjoy it. And sometimes, you know, a dear na yesronku bi enkrofo bi ya wo de I say wo de nyame abda bi a secret route a secret. Ye wo ma bi o mo Bible mu amadinka kato o mo ye mako o mo ye ma 4 sa ma no me kai Bible na me discover o mo secret ya na ma bother nsem say yes because sa ema ni nyina so no o mo ye slave queen fo ema ya make o massive slave queen fo am online so nyina me chia mo I love you people so much me chia mo nyina no OPATAFUOR ushia slave queen bia say OPATAFUOR so ya da no it sounds good sa ema fo yi o mo ye slave queen fo na so onyankopon nam kwa bi so sedie no si yada sa slave queen fo ma we no na unya abotre na otam ema no di wo musi ho maako a na wa obehu se there's a secret Osha Mary Magdalene slave queen mama or a senior slave queen mama onye small match a match ya krom ho assemblyman crackopay but when ya link no so what you say the na status e wo form kra wo krom ho slave queen mama na mema ekope no om status yes low kra wo krom ho assemblyman for DC fo wo krom ho na om kope na om ye om kope Mary Magdalene enso no on pe wo na woman no said you osinya favor wo Yesu anim ema Yesu ma ne besesare ema obenwa tumi ema afeje ko tumfuo kora che na hiniem Yesu che na hiniem de efama eye Mary Magdalene. In fact, it was a shock. Obi oye slave queen. And so what we finding the secret route to the heart of God and then the heart of Jesus. Ema Yesu
the only nipa no ɔte asase we so a Yesu man license ɛka kyerɛ sɛ wɔyɛ bɔne bi a ahye agu enkanto ɛni kwasi ebu naten ɛyɛ Mary Magdalene, because onya secret route to be saw ɛyɛ Yesu akoma mu to the extent say Yesu ka kyerɛ say saa deɛ yi ɔbaa wei ɛnɛ yɛde ne mfomsoɔ dodoɔ no nyinaa akyɛ no tie ni o yɛde ne mfomsoɔ no nyinaa akyɛ no enti Mr. Didiya Mary Magdalene ɛnso nsi no obiara usu yɛ ɔbaa ni bi ususu no sɛ yɛtimi kyerɛkyerɛ wo ma ho kwan ɛbrɛ ho ase na yɛkyerɛkyerɛ wo secret a usu betimi abenya onyankopɔn akoma a usu bɛyɛ onyankopɔn ɛdɔba enti wohwɛ Peter abra Peter te ase kura no Peter de ɔse yɛasrɛ de ama no Peter ɛna Yesu ka kyerɛ sɛ masrɛ me de ama wo enti sɛ wogyina na wo nuanom asuafoɔ no so masrɛ de ama wo wasrɛ de ama wo. But Mary Magdalene deɛ Yesu bie nanum ka kyerɛ ɔbaa ne sɛ saa ɔbaa we die yɛde ne mfomsoɔ na kyerɛ enti abra ɔte asase Yesu yɛmmu naten na wohwɛ Yesu bɛwu kɔɔyɛ na Mary Magdalene sɔre gyinaeɛ na ɔbɛyɛ anwanwadeɛ ɛma yɛbɛfrɛ no the apostle of all apostles. It was any bi eni hɔ no ma na ɔwɔ tumi a waben a ohunu adeɛ ɛkyɛn Mary Magdalene da. When you read books beyond what you people have, you will discover what I'm saying. Now, usha ɔbaa baako bi so a na ɔwɔ Bible mu paa me yada no paa ɛne Sheila, because Sheila deɛ okinka the book of Joshua chapter 9 me kyerɛ ho Sheila deɛ kyɛ sɛ Sheila utimi sɛ Sheila no ɔwɔ sisifia ni bi ɔwɔ sisifia ni bi ɔno na di nkan de ɛyɛ contraceptives ɛba wiase ɛduro bi enu a wanum bi ɔno wabɔ match akyɛnti wɔ ɔba no okura experience ɛwɔ kurom hɔ ɔna gye match ya ma na wodie nyinaa ɛsɛe because numadura ma edurumire bi na wodie asɛe senior men IGP Musa na nke Sheila nkyɛn because esisifini on sa 8k na ɛkyire hɔ na emu odidi so what you say. But sa ɔbaa wait to be who the secret route ɛkɔ Nyankopɔn ho abra no aduru ne mpanyin fie so a waware ɛkɔ ka kyerɛ ne sɛ emre duru sɛ ma wode na asɛn wo awurade wo yɛ mane na okenkan a Onyankopɔn ntimi anka hwee na no na usua Bible no duru akyira obon sɛ saa slave queen mama Sheila we no abra ɔkɔ nyame anim no oyɛ bibi ɔmo kyerɛ ne ɛwɔ Bible mu kyerɛ ade a ɔyɛyɛ oyɛ bibi ansa na ɔkɔ Nyankopɔn anim enti abra ɔkɔduru nyame anim na nyame ntimi nka hwee ɛmo Nyankopɔn sesa ɛyɛ Sheila na wode yɛ de man ɔba ɔburu 60 years ɔburu 70 years yes sa na wode yɛ de man abra wagye match ahodoɔ board games hotel ben wonwura omuna business expertise ni international ayifuo nyina eba ono Sheila na yema ne ko hia wo mo because onye small match na lady isa nya favor e wo nyame anim no. In fact, sister, it shows that there's a secret to human life. There is a secret to human life. So you see, even the slave queens at that time, they knew a certain secret to the heart of God. They knew who you shall have everywhere. Oba baku ameyada ne pa wa brabomu ono so na onso what sa sisifia ni bia na akire ni ba bia nice na mu ode eye Rahab de onye easy said ye Rahab G Joshua no ye Joshua ne niama bi no ema Joshua ekesi Jericho na okesi Jericho no ewrade Joshua yi eye oba Rahab efiri mu what you say enti Rahab yoba na Bible di adanse say or yoba no ginam. In fact na body ni ginam na obo international match krom ho de na no krom ho police commander kura kope wanya
Rahab de na no ho fepa Rahab na okay kan Bible a yesi na ho fe no te se wo se ye kasa oba bi ho fe te se wo a oni sresofo so ati ase etinka enei no ankobo be koye El Clasico match bi na say UEFA Champions League musa na nka Rahab obo enye kotokone has ne media man ne yihu ahwa de omo de sa match ne we mu de nka ye Real Madrid ne Barcelona Rahab sana no otie what you say nanso so abra oshia Joshua the slave queen mama the senior most osesai no wonya the secret route to Nyankopon akuma. One day on Nyankopon sane okatire Joshua says how about we me penasem intibidi o akwala bi be man no awo na ba wiase na ye wo sa akwala we di be wiase tieni o na ye wo sa akwala we e di be wiase na sa akwala we na Nyankopon be fa no e di kuje ne man na eduru se Onyankopon say Jericho o se Rahab nti enioma ne nioma bi a Rahab ye nti o de Rahab ne papa eni nabusuafo bo ne ya chawo nti omu mfiri oman ni mu nko so eti me shasa slave queen mama we ya na me shed links ne tactics kura no na in fact enye small match so enunti there is a secret route to the heart of God. It's just that you need somebody who will tell you something. The last Oba, me yada me paye. Oba na Samaria ni ba no Yesu ko hia no wonsuo na no. Ode de ekuro ho wade nkrofo 7 kunu. Esikafo ma omuwo sika o. Esikafo ma omuwo sika. Enso slave queen mama no wati wadi emma 7 wadi wo mu nyina firi ma bi nsem. Enti me point ni say eye die na sa slave queen mama no ya enti wotimi ji obi kunu so Yesu hia no kro ka sa bi o se bi no kasa sisi akora no waji ba ku bi na nsan ya na oba na siri tira ase o sere sa se no kore ja hu mu yodifo odiku anim what you say enti sa oba we Samaria ni ba we onu so be discover secret. Because nanka Bible mu no tete hono Samaria for man no anase Samaria kro no omu ni Nyankopon ni kaka because omu misbehave nanso sa senior slave queen mama we ya ni okura tactics ekura legs na ne ho odin ni ohia Yesu oni Yesu bompu ni mpu no Yesu ohwe Yesu anim sa Yesu he oh unti maji Samaria for enti what were the skills and the tactics behind these people? Enti sa emanu omo Bible mu sister obi anchen wo obi wonofo awonofo obi woto awoto obi ni to awso ni bi. You see, you are somebody wanu na edin wanu any what men can do women can do better anywhere we ya we see we you enka ya kire secret amanka wo die nyame do beyen ka wo kra wo yem be what men can do, women can do better. Oh yeah, sure. Mechiatia na mo line su nyina. What men can do, women can do better for nyina mechiam. So you see, another oba baako a me yada ne pa baako so. Eyo oba na. Okoji obi kunu na ye che no. Omo yi no ede ne ba Yesu anim no. So oba ya no mbo ni edewuro se owura saa oba we ya chi no wadwamamo so pe na oba we timi de tactics akatre na busawo se ede na oyeye but abra oba no duru Yesu anim no wankasa o ahobrasie bia oni Yesu de kasa ye na Yesu busan say o ye sure say waji ukunu o hwe Yesu anim sa obo ni tirim ko say jamaje me ndie no kore me gina okura me nse pant me pant na akwa na bobo ahye ne botom na Yesu hwe ni din sa enso Yesu Yesu enti se odono
wo energy na ekura wo no eye stronger. I'm telling you, sir, there is no root a boni tokro bi enu a wuntimi nwura. A boni tokro bi enu a wuntimi nwura. Enti odo de eboa yie. Odo eboa na wo odo ho akwankyera system no ubegyina mu ache. Baby onipa wura ye ne kai no. Enam sa potentials na wonti no. Onko wura ho a onipa besro na onipa awe kame. So that is the whole issue. Enrade na e wo no. Now, enesoso me kasafa ne ma tre ho. Na me de ho akwankyere ato ho. First one, a long life. De tosubiem. So onipa o relocate akọ baby fufuro. Ana wo sifie. Baby a wo si ofie na ana utu akọ ofie mu fufuro. De na wo sa wo ye. Wasase na da ho na untimi nsifie ni wie. De na wo sa wo ye. O da na aka. De na wo sa wo ye. Ade a wo sa wo ye ma onya ahoden. Na utimi di si dan. De tosubiem curses. Obi si wo ji Yesu di. Enti no me nya adwuma. Okay. Me explain me dru ha betiase. Now, obi ohon mo a ne kra emre. E kase long life wa. Obi ohon ne kra etini no. Omre too much. Enti occultic society ana okonfuo bi ana ntafo ayifuo bi etimi gu nsa e kanche na watutuo na anya no. Obi timi tu no agwalagwa. Obi timi tu kwe na anya na akum. Na the question is say adenti na wo udi Jacob tu mfu achi. Na obi kanche no ye sa niam na e wo say nyam. Every say the ono te ne bosom so. So onjini ni na bosom no ntimi mo no ho ban a engongongote na ho. Is it the whole issue? Nanso ono woji ne bosom di nti. Eno nti no wote wo na adenti. Eno ono ne bosom no. How powerful is that bosom to an extent say otimi bypass ebe nyaw na onu otimi ku twetwere. Ni nyina na say ye was spiritual direction. Any akwankyere a e wo se wo ye edema okra eye on the 10th of August bia, on the 21st of October bia, on the 1st of March bia, on the 14th of March bia, and on the 30th of May. Ye wa kwankyera e wo se wo ye. Na wo ye sa kwankyere na okra mu yedu sunsum ba ho na onipa bi antimi nku yare antimi mo basabasa. Obi wo ho no mo a etimi kanche frɛ ne kra na ya to yare ya to so. Enti obaso da ne ye wo ne pane ampa afiri da wo so da ye na ye wo ne pane wa ye no frɛ no frɛ ana yare bi abetena ne nipa dwiem. Obi wo so so a mo so ne de ye no excuse me meba. Wow. Excuse me, I'm coming, okay? Me bana. My network can have me wahanti. Mami nya me network ni ye. Mami nya me network ni ye na. Intimi nya kama. Okay, I feel my network no. I feel I'm back. Okay. Anything said you na me see card chirem. Doreen say wa bref. What see you have repented. Anyone is in your life. Now, back to what I was saying. And to be had a creme wonder. We any bibia no enya. Obi timi so da ye na ya jire no. Na ya man abayi na mo awe anadwo. Enti mu bebre mu we na mo anadwo. Mo amu di bani hu. Obi wo so so a. Anadwo wokoda. Etimi jire ni amana aduane adi. So ho. Ye mana aduane di wo dayem. Sa ne mani nyina no. O kra na tium no ye weak. O mere. Obi wo so so a spiritually no. Oda anadwo no ohia
tumidie bi enkabere bi wiedie bi no wose yie bi a ontimi enje no ho omo da nadwo na amuntum ache wo mo amuntum timi che no oye no ho hwe a enye yie so amuntum che na nadwo sankrofo we nyina ye nkrofo a spiritually no omo kra emre omo ye nkrofo a omo kra na ati omu no emre nti wo kasa wo ye ne bone a wo ye ya no wanya no okra emre enti abaifuo timi di ho agoranado abosom timi di ho agoranado enkabere timi wi edi ho agoranado so enti yetimi obi wo ha obeso dae na oforo bepo ne kra anya den enti wontimi mforo bepo no obebresa obi wa no otieti atechem na ase wo ko toilet enema basa saa nioma we nyina no munya network ni yi ana etwitwa si mumma mentem nka etwitwa si ana mumma mentem nka o se etwitwa si dia monka fra intimento aso okay yo mate okay so network ni ya okay metwaso thank you very much metwaso so back to what I was saying enti obi wo ha sana ne krate obi wo ha sana ne krate ne kra no emre onipa maminka asemi tro say onipa onipa ye undyes onipa ye undying ye norms ye self eniema nan no nyame di bo onipa eni to onipa mu oduru sene abofo onipa obofo ntimi nsoma ba wo na utimi soma obofo why because onyankopon wodi eja ene mframa na bo na abofo ba onipa de obo no eniema nko amakofo or the norms cells and dyes and a salamander salamander no eja eja endu be so hu se eja wo mu a onipa bi onyankopon di eja kese a eburu eja bi aso odi hyewachi ufom ho ho ne yese o serpent ne wo be bia wo no ho na wo e de kosa de usisi echi wo to side wo no ho na uja wo enti ewo mu a na eja na blaze na ho aye hyehye kakra enti ye wo eja ewo nipam ene ye wo enframa utu enframa fa omu o pulse o hwe onipa wo skin na o pulse nyina enframa na mu uwi a ensuo wo mu enti mfifire firi nipa ensuo wo mu suati ase ansa na uwi a o saye asase enetie because one kasa particularly no ye de netie na ball ye sa netie enti service element we are control the four physical quadrant of the earth. This four elements we nyina no human beings are made up with these four elements. So you see, you are very, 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 very powerful. You are very powerful. But I didn't know also obi timi kanche no atwe kra. Ndi obi timi kanche no atwe kra no asel. Obi wo hono ma yetimi jire wa na jo spiritual ni age wo nhira afiri wisem. Yetimi ji obi sika firi ni nsem. Yetimi ji obi shabre. Yetimi ji obi aware. Yetimi di obi dachi ni future firi ni nsem because ne kra na tini mu no ayemre. What you say? Ye woni ma okra ne mpe. Ne ye woni ma okra ne pe. Eti Jacob tumfo ka kire o mine say edabi eye 21st October 1st March 14th March 30th May and 10th August bia no se edura ye wade a ye de ma ye kra se be ya be strong we very powerful obi antimi nyina wanim uhia baabi bi se obakso akochinchini baabi akogina baabi akobotons huhu bia ho because se okra no
se dia ene wo energy no the same na okra ni no stronger ohonhom so strong so ohonhom stronger usunsum so strong enti baifuo bi ana bosom entimi ntwi mfa so da atiase se wa dia onipa bi entimi ntwi mfa so da onipa bi ni obetimi atwi afa so nanso so no se wure firi wo ho na wanyɛ saa aneɛma no a wobɔ sɛ usunsum no okra na ayɛ mmerɛ enti wo no aneɛma bɔne bi a yɛtumi de yɛw yɛtumi tu efi ku so bi wɔ hɔ no a otumi so dan no nam bɔla so obi tumi so dan no nam atechem no otwa nsuo aso otwa nsuo ba ɛde ma obi so dan no ɔwe nam obi so dan no ayere no ne abɔ ne paneɛ obi tumi so dan na wɔwɔ adwa gu no so obi tumi so dan na krama ya adwa gu no so na aboa bi pɛ na kyɛn na adenti na wo common kraman common kraman common wɔwɔ adenti na wo sɛ wɔwɔ adwa gu so na usunsum nyina honom na ɔnsɛe tumi no ne nyina no sɛ honhom ammerɛ nti wɔwɔ ne hyɛaseɛ sɛ wɔba na ɔpɛ baabi akɔhyɛ wɔwɔ ne hyɛaseɛ sɛ wɔba na ɔpɛ baabi akɔhyɛ nti saa na nipa bebree no yɛayɛ ɔmo kra saa na yɛayɛ ɔmo de ɛyɛ ɔmo honhom nti most of times no yɛwɔ nneɛma a yɛma wo yɛ ɛma wo kra ɛno mede ho akɔnkyerɛ bɛto dwa ɛyɛ me fans nko ade a now deɛ ɛtɔ so biem now ɛyɛ obi wɔ hɔ nom a ɔpɛ sɛ osi dan now wokɔtɔ asase a asase biara ni hɔ ɛda hɔ kwa asantefoɔ mpanyinfoɔ sɛ pentem asase ɛna hɔ kwa deɛ nti na ɔmo ka saa every area bi a ɔbɛkɔ akɔtena biara no yɛwɔ territorial commander ɔwɔ hɔ yɛwɔ ebi wɔ hɔ a yɛwɔ principality panyin wɔ hɔ nom yɛwɔ demon panyin wɔ hɔ yɛwɔ leloria panyin a ɛhɔ hyɛ ne nsa yɛwɔ area panyin a ɛhyɛ ne nsa yɛwɔ shitonia panyin nso ɛhyɛ ne nsa asase baako no wɔn ho nipa dodo ɛhwɛ so ahonhom dodo ɛhwɛ so yɛwɔ leloria first one yɛwɔ area spirit yɛwɔ shitonia spirit yɛwɔ hydria spirit yɛwɔ hypochitonia ansan yɛwɔ mesophis for panyini a wɔn ɛhwɛ area hɔ now most of the time no what happen is say the attitude and the behavioral patterns of the people around that vicinity is being influenced by the principality who controls that area. So most of the times, you know, baby, I will kwakotena no. Ehofo no omusu ban. Edi said the omusi yo omoni omano. Eya na eye influence ana say eye honhomoni na owo area ho. Onu ena di aginaye eni suban bi aduadua nkrofo bi mu. Enti se wo ko area bia sa wo ne wo ma wo wankasa wo mu oni ukunu wo ne wo yere mo ko area bia kotena ho a ye wo rituals a ye so wa anye sa ritual na wo be kona do ho akoto amanim adentia now area ho no honhom no wo ho ne ka se hydria ye de te se ofa ebia kumase me betena kumase a Kumasi is a principality. Kumasi is a principality. And this principality no hwe Kumasi. Nisu ayedie. This a wo konka principality no. Ana say wo betena Kumasi a area na wo kɔ. Area na territorial commander na hwe ho. And the territorial commander no hwe ho no. Ebia na area na wo kɔ ho no. Saa honhom no ompe yedie. It is one pay year, which means area ho muni ye. Obi also so area ho no emoja na wo. It is a moja na wo area ho a ukotena ho a wo ye the emoja ni bi beka. Hey,
Mentor, should I continue? Are you enjoying the service? I am continuing it. Now, Enuti, so who kotena area bia, ye wa nneoma ayeye. Wo dan na wasi ni foforo. Ye wo de wo se wo ye. Adentia. Obi wo kura na aboade a tumi a owo area ho edge no. Untua. Enuti obehaw. Enti obi wo ha utimi tu kotena area bi na wabɔ form at once. Ansana bia ususu ohan dan. E dan na ohan no. Secret wo mu ne say area na wo kotena ho no. Ye wo tumi a oti ofiri ensuom. Oye wiem atumfo. Oye saman panyini because eja wo na odi nka akọ ho kotena ho. Ye wo saman panyini wo wu firi tetetetete. Oh, it's saman panyini. From hypochitonia for dreaded deities of the underwear. Saman panyini wo area ho no. Ono na di nka betina area ho dada wo wu ye. Ono omo spirit e paredi e wo sa area ho no. Ansa na wo hydraya enalia ensuo mu tumi omo hwe area ho asase su tumi ebi ti se sasabon sam motia ne abeidom omo so omo hwe area ho no. Enti die na omo ye. Enti ukotena area ho a hwe hodi na hwe omo su. Na hwe omo ne ye ne se de omo si ye omo ne oma. Ubehunu se de sankrofo no omo siti. Enti wo areas bi wo Ghana hanom a eho ye very strong spirit planet it wo. Enti wonni energy e wo soro ana also wonni rituals a untimi ntina sa area hoda. So atiase enunti se ukotena obi fie fofora hunu se efie na ukotena mu no efie wura na ukọ han dan wọ ne nsam no unnim tumi kura ne tisha na se tie ne ye unnim tumi kura ne ti ehya na se ena unnim tumi kura obesi edan no odi kọ hye ne nsa enti ukotena fie hɔ a obi ho a ode bosom ena be hye ne fie hɔ wo so ye Pentecost ni ena wakotena fie hɔ agya wo de tonson kakra ya na obo na wo be dey a compete with sabosom no enti efie wurafo ni bi bon se wo mpaye pa wo se no watu because wo disturb ne bosom no efie wurafo ni bi wo mpaye pa obetu because wo disturb ne bosom no me matena efie a nipa ni sifie no okoji 2 minutes free Nigeria nipa bia wo betena fie ho bia wo twumu ni betena yepe wo be brasi nipa me call area ho minya history of that area enkrofo a o ma betena fie ho a o mo ye adefo a o mo nyina there is no single one of them o free ho no na ne ka wo de ba fie o ne kura no o mo nyina obi abofom obi asredi ebi aware yegugu yi because to me na on creative problems at the man enti obi a wo de ni tisha na se bi o ha oso to me obi o johnny court obi o ha efie ho o de moja apete ho usu yi ogidi ni uyi o kristo ni ukwa sorry usu akotena fie ho wa anya ho amamre wa anya rituals enti abra wo ti fie on ka hu se ade na wo fie ho da ne ubeko you will not take it easy. That spirit over there will not take it lightly with you. They will fight you. Enti bebredi ama a Christopher dwetire ahihye wa abrabomu no eye no otufiri kwada so na okotena abu akwa okwa abu akwa no ise wa bofom de ofiri abu akwa so ba kwada so de okọ kentin kro no de okọ apiadu de okọ okote de okọ ahenema kokoben de okọ santase de okọ hihin de okọ utu the otenkran na meti malata was a hin and I don't know them much meti malata meti Santa Maria and me two ye and I call mumo kroni bumo and kan mumo kroni bi man oti ase na ukotena baby san krofo mi kotena East Legon mi kotena labadi mi kotena cantonment mi kotena
Laboni, me kotena airport rage, me kotena sa area hono. I'm say, oh sure baby to say, cantonment, Laboni, airport residential, Trasaco, Dev Traco, baby to say, East Legon, sa bia weye wo Accra. A very strong and extremely powerful energy. And the honum. And the whole year Christoni now kotena area honoma, obebo form. So also spirit ekura no enya very strong obebo form because e honum secret society akese ni nyina na omo nkrofo e honum omote omo a enya big time rituals omo a edi efunu dware omo a eji the placenta of human oba placenta omo je omo wo deities akese ebi free India, ebi free China, countries akese nyinara no omugu nkran East Legon, Trasaco, Laboni airport rate cantonment ehon omugu edura na josusu a obi eye rituals e wa Accra ho ehon obi eye ne nioma enti wudi meyi Yesu aye ono odi adome wa ma de party me masa obi behwi wasum obi behwim wonsam srade obi behwim wonsam srade nenti sa ukotena baby to say cantonment ukotena baby to say airport rage ukotena baby to say asaribotwe adabraka abeka La Paz Medina fo Bremen New York fo yes bubo kroni bi ukotena ho a ye wotumi e wo a ohanipa enti wo no there's something you must do. Enti se wo besi fie obi wo ha wode aso obi wo ha wode aso ball form eno anu ntimi anko ne dan ho bi wa ball form be pem ne so enti edie na wo be ye obi wo ha wo si dan a edan na wo si ni keke no edan keke na wo si no ateki ni be 20 years ni edan keke no ateki ni pa ne be 14 years. About 7 years in the nipa no call ne dan ho ntimi nsi e wo mu okohwemu a 10 years later na wa be plaster one room okohwemu a obi si ni dan o hyase be 2010 15 years ni owie adentia enioma bi ni na eko o ha na nkwakwa do bia be si dan no so o ha na mpeta be si dan no so o ha na abayiboa abesi dan no so o ni nyina na se ye didi planning sem yes mo amowo agbelezanfo obi wo ha wa bresa ne dan no ontimi kura moso obi wo ha ode ahomete ene watu kwalifie ne waye edan ba ko wuram edan ba ko no wote but me wa no wote new site enti dan ba ko na waye na o hyew no woni enkanka bi ni nwowo edura na de obo se kanka bi ni nam ni fie o ordinary ni fie ni fa adane body ni banchidua adentia because area ho no okoye no wanya ho rituals antimi an conquer spirit na ho no ama adwuma na oye no wantimi anya successful anya adwuma na de bia wanya sika atimi atua ne ka obi wo ho no so a wo area na wo no oto asase a obenya ho problems adentia most especially to me na omo wo ho no omu ye kwase abuo tumi omu ye huhumfi tumi saa ahohom na especially eya na ye ohene na odi saa mantam ho no ohene na oti saa mantam ho no ana akonya na saa asase koro ne hyase no ye wo tumi bi wo ho no mu a owo saa himfi ho a wo ye kwase abuo sisifuo nipa etu ohene ne to asase ma wa wo ye den problem be ba ho wo beto atuaka esu sa tumi ni besa akɔhye wo hene ni mu amanafo wachi asa akɔtɔn saa nyama na ɛkɔ enti wotɔ wasase me mabi there was one lady bi oba asɔre ho na ɔtɔ asase no ɛna ɔde brɛ me na me kyerɛ na de ɔnkɔɛ no wasase no so ɔse anadwo no da hɔ na ɔba besia gram no aba no so ɛde no abɛ no wase no oba no wa mehunim sɛ me na mehwɛ ha ɔkan na mka kyerɛ sɛ okona nim kakra bi a ensuo bi da ho eye saa ensuo na so ho enti let's assume say onim wato asase no saa edan we
ube bransan wesi. Because the very moment what asas no the office what asas. And so ebia baby our asas no one no spiritually no krom ho nyina principality no mo hotel wo. Edra na dra ho no mo kwaji hotel eda. Bia krom ho nyina hohomone no mo school wo. Na jamro mo si wo mo cathedral. So what I say. And you think say what asase, but baby what asase no, maybe it might be a place dedicated for witches, covens, and cones. What you say? Enti ye won krofo bi o ha. They think they know, but they don't know themselves. Say there's something hiding behind the scenes. I work wo. Enti se o si dan a de na wo se wo ye. Utuko baby fufura. E de na wo se wo ye. Ukoji a dime from say single room, chamber and hall. Uko obi fie. Unim di odi si ni fie. Unim di odi apeti ho. Ana a dime ye de ma han. Bia enyo na ye first person uncle now. E dandada. Ne nipa na no wote dan ni mu no. E de na no ye. Na wo so ntumi be. De na oja tu ho. Oni efiewura no o tu afirifie ho no. Oni efiewura bi nya kasakasa. Ana said na asundwie wom. Se na asundwie wom afan. Oni fiewura nya kasakasa. Ede na ode abufuo ka gu edan ni mu ansa na woko. Entini nyina onim. Odo ho bekwa kwato amani na problem ato. Enti sanete enti anwumrei mechia mu nyina. The last one a curse. Obi wo ha waji nyame adi. Na oje awurade di ya no wonde o se waji Yesu adi enti Yesu meye ni nyina. Me pato Yesu wo botan to de ba wiase yo Yahshua Mashak. Uji Yesu di ana ono me eda so na mpaye. I can give you a biblical reference. Abraham ayi obi anu oje awurade di. No oni Jacob tumfo ne nam. Enso na curse eda no so. So what you say? Na no me no eduru mire bi no. Oni Jacob tumfo nam we. Nanso so Abraham no de na onim say curse da no so. Jacob tumfo so anka nkyere because Abraham amusa. Until say one day Abraham ko odifo aye Melchizedek ho. E ma Melchizedek ebiebie nioma so kyere no. E kyere ne say no me da so. Nioma bi wo abrabɔ mu a ekutia na ɔma ne ho akwankyere. Enti abusua na ufiri mu no forget it. Say oba me opatafour ma asɔre. Oye zenith ni. Forget it. Oh hwɛ forget it say oba opatafour asɔre. Oye zenith ni. Forget it say oye Pentecost ni Assemblies of God ni. Eno de enka hwe eyekuo na yate. Na the most importantly ni say to be now wo se odi ho akogya no. Pentecost nyame, Assemblies of God nyame, CAC nyame, Roman nyame, Anglican nyame, Zenith fo nyankopon. E wose otimi ji ofiri ohaw ne amane empɔkyerɛ mu ne esum ase na ɔpai unkonua mam ne ɔsane wo mɛ wonne so efiri wo matri so ne ɔde kwa ho san wo sra egu so ɛma ɛfa wotiri ni ka watare na ɛkɔka wo nompe na wotimi di wo ho wa abrabom efiri sɛ wote wo no ufiri efie bi mu na efie bi ani mu nsɛm efie bi wɔ hɔ a wobɛwura efie mu hɔ no enkoyie kura enkoyie maame na wo fie hɔ no enya abrabo bia eye bodua bi no ye no wodwom hɔ ɔno kura no na abrabo kuro nya 500 million cash na onya 400 million 40,000 Ghana onya bi cash na eye bodua bi no ye no hɔ no ɛna ɔno a ne nua bi ni hɔ no ma wabɔ like wabɔ bra bi ne nua mɛma nyina no ɛne ma nye yie maame no watete ne mowrem kosuaton emakoton entosuton enkwala ntaade ton bibi nkete table so nioma bi asiesie bi ene waye saa na ode ne mana ko school no mawie ontimi break records bia nkrofo fie mu atenatrio any uncompleted building mu atenatena do dopra mu fie wurebo ni atu no akɔ ba fie wurebo ni atu saa eno mi we ni wo brene ateti we adane enkyekere ene ye di ni padashim enti oba na ibre be man so bre. Oh, so in the realms of the spirit, you know, ye wo fie bi wo ha ye die nim
ye die nim baako sei but ubewura fie ho no pina man ma omukọ be 10 anti akosua de ma omukọ be 15 maami akosua cha ma omukọ be 20 omu nyina gu ho se prekese adwuma papa bi eni ho on educated tax sankrofo we mu nko na gu fie ho adentia because tumidie bi wo fie ho a empe abusua ni ye empe abusua ni nkanko na di obesori a odi besi nani suso obebo bra na omakunu enti hwemu a u sister bi na ye se na owa Accra u sister bi na ko America u sister bi na ko Abrochire u sister bi na ko Nigeria Ivory Coast u sister bi na wo Togo enye ba bia o unua bi na atima kwotena Dubai ba bi ene waba ene kura na brabo no ontimi mekire be 100,000 pounds bia ho eye normal but the reality ni say bibi ehye bibi mu bibi bi wo sumase a ekotia mo edisa abusuan konua efie mu nkonua no ebeye den na me ogidi ni matimi apai e de afiri mi metini so Abraham ye obi o ha mo ye fama waresem obi o ha abusuan no mo ye ma e wo fie ho but mutiri sei enye e wo mema ho obi o ha mo fie mema mutiri nye e wo ma ho Abraham say ni tinye e wo ma ho because ki eji ne yire Sarah and ki ekunu because of oba hunti obi o ha oba hunti udi agoro ebekum obi o ha oba ne bo ubra bidua oba bi ne kun sister bi bema bi ne kun sister bi bema bi ne kun nia baby bema bi ne kun wo fase bi aye curse ene nchechire de ene dimachi oh obi o ha musun nipa nso yen yimu aye sankonia we ubeye den watie gina so oberima emfa wo so ye osofo and my Bible school, and you just went there to discover some few secrets me. Now I don't trust it. Wow, ye the Mosragu swa unkonia pai. Obi hoduma ebusiano e mema tiri nye e wo ma ho. Obi hoduma e ma tiri nye wo mema ho. So ati ase. Obi hoduma mun sheda wankasa usi sukura wo ye obey no. Un sheda nsi su nhia bemma bi. Ayesi we di odim. Anase wakosia bema bi a odim nansusu ye be wakia na sister no enom case na edi nachi na ni fie tumi no empese obe ware aware papa ntino na akofo ha obedre aba ye wa abusia bi wo ha mo abusia no mo ba panyini uwu ewa abusia no ma oba panyini ye nkuna na ye de etwere ato no so na ye de yare na ase enti wo show maami ba panyina ase na akosie wo show so ba panyina ase na akosie enti wo show mu ase e ba panyinfo no omo abusua no nyina na omo yaye asesabofo a omo ni nyina so papa bia wa abrabom wo show wa abusua panyini wo show sister panyini wo hwede ande panyini a eye minia jobs bi basa e no omo ye enso omo ginyamedi omo kwa sorry sister ye Moses Abraham, Noah, sankrofo we nyina no na omudi nyame achi enso na nkonua da ho mo so eduru mere bi ade se ye pai nkonua ne de ma efiri se before say wo begie urade adie no ofiri abusua bi mu na abusua na ofiri mu no na wo ne bosom bi wo ne suma bi wa pam ansa na wo ofiri ho abegie urade adie enti se ne wo se asonafo aduanafo oyoko enkran abusua no anwonafo abusua krobofo abusua no se wo se wo njoni abusua ni bi na wo de ho abebo Kristo a sister agisi ye yisasa ni firi kom eni nguase abraboma ni nguase esasa na eda ukon ho no agisi ye yifiri wo so o how na wo namu a o pe just 5,000 Ghana 10,000 Ghana agisi o bre ansan no wanya bi no abrabona unamu na wakotena America watena Germany Norway wuti wonum na obre ankasa obre obi wo ha watena brochire ko be 15 years 20 years obi su ko ya na afa man adentia because the ene wo kun anu odin oh the ene wo kun anu odin pa etu obre hie sa enioma wei so obaji nyamidia ebeye den pa no ayi hu afirim ebeye den no wayi hu afiri saa adeso nyina ni nyina na gese ye kyerɛw
ya kyerɛw sɛ fa wei ɛkɔto wei mu na fa wei ɛka wei ho enti curses ɛne saa nneɛma no obi wɔ hɔ a wohwɛ abusua no mu a first born biara wu first born biara wu obi wɔ so a mabusua no mu nyini nkyɛ obi wɔ so a abusua no mu nyini kyɛ but mawie yɛ no ɛnyɛ fɛ na moayɛ basabasa ɛkɔm di mu wɔ fie hɔ ahokyerɛ basa wowura fie hɔ a ɛhɔ nyinaa popra basa ɛpɛ bi ɛne nneɛma bi ne ɔmo ho ne ɔmo yɔbea bi wotumi sɛ wei nome ha fie hɔ enti nome no koraa ma ɔmo nyɛ sɔkye saa nneɛma wei ɛwɔ hɔ ɛyɛ a mɛngye wo ho akyinyi sɛ medeɛ magye yesu adi hwɛ abraham ne yesu ɔne nyame nante ɛnso na ɛha no na ɛnome da so a ɛntimi ma onyame bɔhyɛ ɛmmam obi wɔ hɔ a wei yɛ ancestral curse obi wɔ hɔ a wo a na wapere ɛna wakɔfa nome ama ho wo a na wapere ɛna wakɔfa nome obi wɔ hɔ a dwɛ suban bi ɛne ahantan bi ɛne kyɛ sɛ ɛmu adeɛ huhu bi na obi a ɔwɔ tumi ne wakɔgyina n'anim ne wakasa anyhow akyerɛ nipa na nipa no sɛɛ no enti wo saa nipa wei nyinaa yɛde curses atoto wɔ so ɛbɛyɛ dɛn ne yɛyi afiri wɔ so na yɛnhwɛ adeɛ okenkan ɛyɛ Joshua tie nie mekyerɛ wɔ adeɛ okenkan Joshua chapter 6 Joshua chapter 6 write it down. I'm saying something. Joshua chapter 6. It is raining over here. It is raining over here because so I'm in a bit hurry. And to make sure you see I'm here. Obi oha onu an ede no nyamba no ho. Wakoka obi wa soliate obi owotu nipa na kese no so obebre nyambe tua woka. Saa de na waka no. Kwan bi a obefa so bia no awose fa so. Na saa de ni firi wo so. Efiri se wonim tumi kura ti nipa ni mu. Enya wo se me de mesum nyame wote ase. Na wodi agoro a de waka no ebedi wachi na antew. Sanity o minua min twantro nkyerɛw na me dada wo nka nkyerɛ wo sɛ it shall be well God dear me knowing fully well say one two one na mo ebedi enti Joshua chapter 6 verse number 25 tie nie Joshua chapter 6 verse number 25 to 27 Joshua chapter 6 verse 25 to 26. Abra Joshua eko Jericho na or say Jericho no. Bible say or say Jericho wie ye no. O kesi Jericho kro no akatre Jericho kro ni say. Kro ya ama say ni. Se mi Joshua ma wu o se metiase o. Se obi eba kro mu ha so obesi kro ni biemu a. O sha asie say otu foundation na de ba panyiri wu oto edan ne de kɔ kakra ne ba oto so mu enuru sɛ onsi edan no enkoduru lentil no na ne ma miensa na awu saa kesi ɛyɛ Joshua chapter 6 verse 25 to 27 obi wɔ ha enuanom ntam wo maame eni ne nuanom bia wo maame nuanom wo nana bi obetena fie ho odi fie no ho yaw odi abusua no ho yaw wodi esu ni atete eti wo kesi wo fie ho se efie ho sei na besi enti anu beji Yesu di a edu kire se no me na wo nana no kesi ye no efiri ho eda so ye adwuma enti me nhwa de e wo Bible no mu Joshua chapter 6 verse 25 to 26 was na obedwamanfo Rahab ni na agya fie de owo ene de owo nyina Joshua je won kwa na otena Israel mu di besi ne efise ode abofo a Joshua suma wokosra Jericho no huntai na Joshua ka entam breno se eno menka onipa a obesori atetiri Jericho kuro yi
Awurade anim ɔde n'abakan na ɛbɛhyɛ aseɛ na ɔde n'aba akuma na ɛbɛsi ano pono. Awurade di Yosua akyi na wɔte ne nka asase no nyinaa no. Enti wɔn deɛ meka kyerɛ wo bra bi obi wɔ hɔ a abusuanim na amote no efie hɔfoɔ tuo mu ani de asi baako bi so na ɔmo di n'ani. Enti da bi ɔde yaw bi wɔ hɔ no mu a baako bi wɔ mu a ɔno na nka ɔbɛdue abusua no na abusua ayɛ cartel na ɔmo asɔre atia no ɔde yaw wani bɛba ho so no wasɛe abusua no nyinaa wɔbɛkɛse de nnome ato wɔ ɛno wo a mehu yɛn mu bi na wote wɔ sɛ mede megyinyame di a woboa saa nipa no ne nnome bɛkyɛw. Maame ma obi example maame na ne yɛfrɛ no adumfa no abra adumfa ɛkɔte ne mpaebɔ no kuro no ɔmo sɔre tia no enti wɔde ahometeɛ kɛse kuro no ɛna ɔkaa no sɛ ekuro ne fa sɛ woyɛ sɔfoɔ sɛ woyɛ dɛn woba hɔ nom a wonya mpuntuo da ade sɛ ɔno ne sae aka hɔ bɛpem na obi antimi mpagyae. Enti sɛ wokɔ baabi adumfa wɔ na wokɔ kuro no a baabi a adumfa ɛkɛse yɛ no na ɔyɛ ɔho sɛ wabɛn na wonnim sɛdeɛ si yi nnome ebreki kɛse a I'm telling you sɛ adumfa eno grace ne kɛse no ɛbɛkyew. This a wo a wowɔ tumi ansa na watumi abreki saa yoke na adumfa ɛde sɛn kuro no mu no. Enti saa da ti o obi wɔ hɔ a ɔyɛ ɔbaa bi ɔyɛ bɛrima bi na wabɛtena fi. Mame ntoa so. Be a first kings. Let me show you something. Let me show you in the book of Kings. First Kings chapter 16. First Kings chapter 16. It is raining seriously here. First Kings chapter 16, verse 33 to 34. Now, listen to it. I'm showing you something regarding the curse that Joshua made over Jericho. In Joshua 1 Kings chapter 16, verse 33 to 34. Tienye. Osi na Ahab ye Asirania na Ahab ye pise odibehuru Awurade Israel Nyankopɔn bo asene Israel ahonfo a wodi nanim nyina afetie na ebre no so no Bethany here chichiri Jericho na bakan Abiram wuyi bre a otofa pem na bakuma Segab nso wuyi bre a osisi anopono sɛdeɛ Awurade asɛm a wɔnam Joshua so kan enti obi wɔ fie hɔ a waka biribi ɛyɛ test obi aka biribi etu fie hɔ obi asɔre anadwo apa ne to ase obi egu nsa obi wɔ ha wo maame obewuo ɔyare paa nsa na owuo ɔprɔe wunua baa bi so prɔe wo afa bi prɔe enti ɛkamea yɛ sɛ saa aprɔ no ɛwɔ mo ho ɛwɔ mo fie ɛyɛ kɛse da hɔ na wo bɛyɛ sɛ wagye Awurade adi nti wo de tumi bia ntimi wa agorɔ na wudi obi wɔ ha wo maame panyini wo fa panyini bi wo bra panyini no diabetes wei benya bi enti mabusua nim no enipa bɛɛ miɛnsa ɛnan bi ɔmo diabetes wo di agorɔ bi bɛkyew sɛ yan yi saa nneɛma no na tumi na ɔnsɛ abusua bi a wɔ ne yare o abusua bi wɔ hɔ a ɛtwere wɔ mu abusua bi wɔ hɔ a sɛde ɛdam wɔ mu abusua bi wɔ hɔ a yare basabasa bi wɔ fie hɔ eti wɔammɔ wo ho ban na yɛankyerɛ wɔ ebi bɛkyew wobɛka sɛ o mesum nyame nso na agorɔ na wudi saa na tie. It is raining seriously over here. Now, let me show you something. This is the last one that we close for the day. Genesis 20. Open your Bibles to Genesis 20. Genesis 20. Genesis 20 verse 1 to 3. Genesis chapter 20 verse 1 to 3.
Now here is it. Genesis chapter 20 verse 1 to 3. Or say, na Abraham tu free hoko Negeb asase so. Na okotena case ne so intem. Na okotena Jira nso. Eho Abraham kan ne yiri Sarah ho say, eyemi nua ba na Jira hene Abimelech suma ma okofa Sarah. Na onyankopon ba Abimelech nchen anadu dayemu na obeka kire no say, hwe oba a wakofa no enti uribewu efiri se oye obarima bi yire tieni yo enti Abraham oba ho nti enki yekuno adenti ane yire Sarah nti so enti emema bi wo ha mutiri nye eye kese da mu fie mutiri nye wo ma ho ye wo ma bi wo so a muti enye wo mema ho ebeye de pa no yi saade na firi ho na wo ho atoro wo abrabom efiri say Abraham ni nyame nenam enso kiaje ne yire firi nsem sa enumi ya no na ebi wo Isaac so se mebu ayen ko hwade Isaac Genesis 26 verse 27 to verse 6 to 7. Genesis 26 verse 6 to 7. Afetie ekrona Abraham kokotena mu no sa krona eho na Isaac sote afetie o say verse 6 o say na Isaac tena Jira na oho de ehofo no bisa no ne yire eho asem na o ka say minua no na osuro no say na osuro say obeka say me yire no efiri say o say anya sa Rebecca nti ahafo bekume efiri say ne ho ye fe afe wache verse 7 no enti won say Abraham oba ho nti kiyekuno Isaac ho nti because of say na enumi ne dane papa Abraham sunti oba ho nti kiyeku Isaac enti obi wo ha sister se obi wan dwane anto asia bi na wanje wo a ohu ofede enso ye be yusu sa bema bie no obebo watenase bema bie no obebo aw efiri say niam bi di wachi mufiefo mpaware obi a wo maame wo brei bema wo brei pan no owu ye wo maame be wuo mpo no yare wo brei sister when dwane anto asia bi a na so obi anje wo a sa niam na bi be diw upa claim say ena me de mesum nyame ote ase oni beba ho so na de me kan na adi obi wo ha efi a mo firi mu no eya ho kire according to second kings bio bible 2 Kings chapter 4 2 Kings chapter 4 2 Kings chapter 4 verse 1 to 7 obi wa mo fie no ohia dua na si ho ohia dua obien ho wo fie ho a wo ya adwuma papa now ka say one sorry anyina na one sesa story na said ye hu wo fa no sa ye nyina ya meto abusuan papa wo by ye sorry deny say we would fight and do something until we broke every curse and hexes every suspended word bia they're turning it down my friend Niagro. I never had things on a softer edge. Now, 2 Kings chapter 4, verse 1 to 7. I am reading it. Now, here is it. I'm saying, na adif one manu mu bako, eyiri tie mu katre Elisha say, wakoa mikunu ewu, na wu ara na wunim se, wakoa suro awurade, na okafo abare befa menma banu akoye ne nko a na ira sabusa nsa edia na menyama wo sremie edia na wo fie. Now when you read that story very well, onyame nipa wawu a ne ma basesa enti emfa wo se wo maame ye sofo maame wo maame bi otiase no wo ye sofo maame o nenso so no ne sofo maame na wo ye no wantimi am breaking konua bia
enti wo wu a ahohom ni nyina be sori atia ne ma enti ne ma be basisa no omo ne nambasabasa wei sofo maame saa sofo maame no ono no ne kunu wu ye no abra ne kunu eyare no ena omo kwaje ebosia e wo sikani bi wo se o de kosa ne kunu yale nka ne kunu ye ne kunu ho to na nka obaye asori nka o de ateteka nanso so fofia ntoata abra sofo no omo kwaje ebosia na ani nansa ena sofo no wu ye sika no so ahye eti abra o sikani ni ba ho se oba baji ni sika na sika bia ni ho ena sikani ni se sa na ete de ene yesofo maame no mesene me enko ene ne mma no onko som wo mo onko ye enkoa ne mfana awo ni fie emfie bi ansa na atisika no enti emfa wo se wo ye sofo udi agro ne nkonu ya wo utiri so ampare a nyamdwuma na wo ye no wo beti bi ahia na wo besu papa wan kasa beduru mire bi no eno na eya na ma asofo ni dwan kwaji abosom ekwaji tumi di be se o ma sori ase no because eno mi no ontimi ene wa nya sofo bi so amana amwa no eno nti no owo mu a no antimi a no okobosom ho preko na afi na eno ano no because ni nim die nyina wa ye bi wa antimi eno nti du a wo ye makuo panyini wo ye sofo wo ye deacon wo ye elder wo Church of Pentecost is a nice church. Presby is a nice church. Assemblies of God is a nice church. But don't think say because of the church and also because of your religion. Say me Christianity. Automatically no me ye free so. I just say when you na wo ye ho adwuma ansa na ho ato. Enuti nyame hira na on show den. No ma won konkan wa abrabom. Na a year love, long life, any relocating to a new site and then curses and I'm the abroad. Me de ho akwankyere ebeta to abra esim. Enti nyame hira no hira bibiri.